na echiro mo ahunu se ye nsem hwehwe mu akwara ne ha dwudwi ma ye hwehwe mu bi ahunu se misusu se ka ene ku akwada no obi na de ka ku akwada na nipa kro no me ye sure se misusu se wankwanko report na abusia montwira se ngwe mfanto ho montwira se akwara na da ho no na se wan hye dampo a adan na yesa wo yesa hwe abusia ko Facebook akwara na da ho no abusia ne eye 17723 abo 813 eye 818 177 montwira mfanto ho enne joda se bibi besi wa abisim dominance nipa be kasa akoda we wuo no bibi besi obi de kun no oh min susu mami ye sentence no cha betema se obi ne kun no na nipa na okun no no eye ne mamienu ada so de kwakwaji sikaduro ana wan sheda na okun no na failing to report atame mewa akwara no wangu ne kra wo nti obi ne kun no onyare is a natural death emoja afie gu dominance ta Bible say men kan kire wo boni awudi no kona koka kire akwara ne maame ne nso no fa a na eso no ate Ecclesiastes 5:14 Osenkafo ngomanotre eye enum no nchichemu edu ennan no osede anyi onso se na ahunyade no sei ose na ahunyade no sei adwuma bonimu na wawo oba bribira nka ne nsem edunum no ose sede ofri ne na yam adajamu baaye no sara na obesane akoro se oba ose se oba no no se oba no na oremfa ne bremu hwea ode bekuta ne nsem akoro ne bremu hwe de na ode beko onfa hwe enti nsase bebreba ye twitwa a ye nwene daache nkwadam akora ketoa emfie mienu achi onyanyaye wawuwo ya ti se oba no no se de wo ohini bi oba no na abisen hina owan oremfa bremu hwea ode bekita akọ yenkosie no okọ no yo hene panso o kwaye mfa hwe manenko ode asie ye koy ode ahimfie no koy onfa indencha nsase a nam mrakwan so etwitwa tonye nsase atie o nsase o nam mrakwan so etwitwa tonye no yesie no obi so de no de koy ketua enya ntoma enya adaka breku man hina owan okọ onje frigim professor Hamza owan okọ jeje Rallis owan okọ omunyina nkoy omukọ omuja Flagstaff House o mananado omuja Jubilee House o mananado edie ni bebrebe former Queen Mothers Association of Ghana kora okọ odomaso number 1 traditional council onkoy doma ahima wanya ne ba bi kro ahofedua onkoy hwa ahofe hwa ahofe hwa ne banimpo onkoy beko omunkoy beko Isaiah 28:15 kan na ode dibone na kuobi ba hwini moja nyasika maame panyina oba akotoka wodomase 1.8 billion 1.2 billion 1.6 billion 800 million unim so obey onye adwuma kan ojeje akwala no so ntamu ho amotene muni sa akora we oye scammer na ekono wo mo na twetwe nkora no moja no Eronti eye Azaya ngoma ne tre eye aduonu wotwe nchichemu edunum no ose de anyi ose na mokase ye ne owuo apam na ye ne asamado adi nkasasie mpre a ehwetra so no kan bio na mokase ye ne owuo apam na ye ne asamado adi nkasasie eye empacho de mekan mpre yeah de na ma o chia minimum mpre aya 28 now kin kan no 15 Isaiah saying 28:15 but odo de ma me an no impre ai ahwe traso no se eritwama erinkayen efri se
yɛde atoro ayɛ yɛn gan kɔbea na yɛde nada akata yɛn so pacho dun sian ka ho edun se no se enti se Awurade Nyankopɔn sie nie enti se Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ me de obo bi ritim Sion obo a waso na hwe ebo a waso no ahwe twia so tibo a ne bo yɛden a etim ho timpa de ogidie no orenwane 15 ni na yɛ me de no 15 no ɔse na mokase yɛne owuo apam mokase yɛne owuo apam he opa akɔsoro bra from one day ubeden ubewu ɛna ɔse de na yɛne asamado adi nkasase wɔn sɛ samando wɔ hɔ nduni sɛ saman wɔ hɔ akɔda we ne saman esu sana na ɔmo se baabi odina no ne saman esu yɛne asamando adi nkasase ɔse mpire a ɛhwetra soɔ no mpira ɛhwetra soɔ no na ɛhwetra soɔ no sɛ ɛretwam a ɛrenka yɛn ɛfiri sɛ yɛde atoro ayɛ yɛn dwan kɔbea kɔ 18 no na edu ɛnwɔtwe no ɔsɛ na mo ne owuo apam no so bɛpepa na mo ne asamado nkasasie no renyina mpira a ɛhwe tra soɔ no sɛ ɛretwam a ɛbɛtiatia mo so enti empira eretwa mu no seri eretwa mu be dan ebetiatia mo boni bia waye bia na ho asotwe be dan ebebaw so wonim definitely say ade a woye asase a wutwa made manipa yi enye unsa asase we obi dia kan obi atokan wo se wata manipa afro na sa nipa ne obi twe ho amanso na waka wahenema so and now ko sa area hono ye fro simple ba bi ekọ no abisim hunya dominasia e fro ho ayi oh capital wo no moko tano yes we be yi ho akire wo say wankoja me da se area no de no wankoja o chia me na top plot wo ho 3 billion wankoja yes 1.8 billion wankoja yes woni wankoja ho Ultra abisim waterworks na okwa wasani free no ba bi accident ni sisi bebrebe no me be ko sisi ya ye fre ho wankoja nifa so ho no andi benko so ho no ko ho na ko busa plot ba ko bo 300 Ghana cedis 30,000 300 million old currency 3 billion 300,000 Ghana cedis yes 1 billion 100,000 Ghana cedis yes ko ha de ekoso ho e ho no wankoja ho no Mamenye kan Job kan Job 14:12 yo o de dibone na retire bible say yakobon de yo Hiob ngoma na se Job ngoma na tredu N9 kan 12 tredu na nchichemu eye edu emienu Job ngoma na tredu na nchichemu dumi na se Sara na onipa koda ho na osore na onsore kan ni bio kan ni Sara na onipa koda ho na onsore osoro nyantwamu yi Sara na onipa koda ho na onsore osoro nyantwamu yi orinyane na orempusu won mfiri won namu mo na Poku Piesie awu Sara na onipa koda ho na onyare o wonti bi da ya bebre ohini bi wukrom ade no mkan me amia me krom de masekora bi na onyare o bi free ma bible se men kan tse wo bonni e wadi no obeku abra wonya dan onya we o se Sara na nipa koda ho no na onsore oda ya pe no wa ye dan ne wa wu tine su nimu wa hwena afeti e de Nyankopon so de ba be Job 7 Hiob ngoma no etrenso Job na so man lie down and reason not till the heaven be no more, they shall not awake nor be raised out of their sleep. Oda wonya den on sorry biu. Job 7:3 verse 3. Job ngoma ne trensu chichemu miensa. Ose Sara na wama medi eye ambosumi hunu. Na wabu ohaw anadwo amame. Job 7. Ose Sara na wa den. Sara na wama medi abosumi hunu. Na wabu ohaw anadwo amame mo Job ngoma trensu chichemu miensa mo 7:3
Nyankopon say watwa de unisa Nyankopon say onim date obi abewu onim pa nti o say watwa bosome e de ato ho na kan ne bieu John matrenso chichemu so Sara na wama madi abosome hunu na wabu ohaw anajo amame. So I am to possess a month of vanity. So in vanity at the ginger. Yamfa bibia nko ede ni bebrebe a wobna hafo yi. Ede ni nsaseton bebrebe, ede ni nipakum bebrebe, ede ni mojafiego bebrebe, ede ni atwe akwara moja bebrebe. Nti panyini bi ante. Kasati apanyini ya befra wa himfie. And sisi chana na kasati apanyini ya befra wa himfie. Kan fo no. Job ngumani trenso no chire chemumi ansako enan no. O se mekoda mekase da ben na me sorry o se mekoda da ben na me sorry na anajo atwam akoro bacho wahu wono. What I say? O se mekoda wo koda no oboni nti unso koda na usuru wo koda na ubusa se da ben na me sorry da ben na najukura be de ebetwam akọ kanso no etrenso no ha o se de yin etrenso no Job ngumani etrenso no se kai se men kwanye mframa onkwaye de ben mframa manere nsane nhunu papa wani nsane nhunu papa na o kan kwa akiri wa ka kire se obi ya bewu o se akwada bewu opanyini bewu odihye bewu akwa bewu ojimifo bewu na okwasea nso beden ebewu ahemfu bewu ahenkwa nso beden ebewu kan 15 no Job ngumana etrenso dunum na o se na ema mekra yi mene o se na ema mekra yi mene bacho kwamna bo ame honom no 15 na ema mekra yi me mene bo ni owuo mene me bo ni owuo mmom sene mi nompeyi bacho mene me bo no me bo ni ana dabi na ema mekra yi mene bo ni owuo mmom sene mi nom. Job 7:15 na ema mekra yi mene bo mpacho e mene bo afenu mate ho na se na ema mekra yi mene bo ni owuo mmom sene me nom pei satam na wu kona ko husa also so that my soul chosen strengthen the death rather than my life load it will not leave away kan 19 no and 20 no na me nanka edunsia no soso 19 soso ayo edu enkono no o se de en Job ho a o se orinyi woni mfiri me so di ko o se orinyi woni mfiri me so de kosi da ben o se da ben orinyi woni mfiri me so rekosi da ben unya me kwan na me mene ntasuo na me ntasuo mpo o se orinyi woni mfiri me so di kosi da ben orinyi wani when da ben na obeyi wani afiri me so orinyi wani mfiri me so kosi da ben so what I say rekosi da ben ana o se de en unya me kwan na me mene ntasuo mpo sa time na woda ho no na wontimi nante wontimi nkasa obi na de wakade be so wa wo frefre owuo no owuo ne mma bone na ye di ni nyina Nyankopon se wo be frefre owuo ne mma kan sam kan 20 no yo Job ngumani tre enso na nchichemu eye aduonu no o se maya bone a edien na maye wo nipa hwefo aden na wode me aye wade a wone no anya na madane adesoa ama me nuyi aden na wode obi ba moja obi ba moja abrantie na owuye ewa abisimu no a doctor no koyi funu free gym no a ososo baaye no na yayi na kuma doctor nanka na yayi ni kidney doctor nanka na ne hwewa ene ne sebe ne koti nyina doctor nanka manya ni interview ha adan na odi obi ba ekwa kwaji sikaduro na wayeye
adan na asase eda ho no wonim se yaton ama obi adan na wokotwa de ama ochia mi nimo aye nkrata de ama no wode nkrata ama ochia mi wode bia ama Joshua wode bia ama Napoku the same land adan boni ben na obi aya wote na koma saa no ena okenkan wo 20 ho no ose maye obone a maye bone a adan na maye wo ose edie na maye wo nipa hwefo wode nipa hwefo no the leaders nipa nimfo no the chiefs the sub chiefs atenankonwamo wo Ghana ha atenankonwamo Abrahafo omusimi musa say edie na maye wo kan ose adan na wode me aye wade a wone no anya na madane adesoa ama mehui adan mekota asase wa besimi na yeden to ha me fam no wo na dane adesoa adan na manya sika se mekota asase e wa besim mekota asase wo fiepre mekota asase we de besifie na afi adan me call to call in and out asem no so wo hene ato asase ne man wo nkobi unzo nkobi the Republic versus asumasi versus asumasi na ohene na da Bible so men kan kire Psalm 39 verse 9 and Psalm 94 11 na minwie enyum aduasan kono nyimun kono enyum aduasan kono nyimun kono ozedi yin enyum aduasan kono yimun kono no honso akiro se ose matori mum why na atori mum de boeni no atori mum memue ma no efri se wona waye ose ma yeden matori mum memue ma no efri se wona waye obi ba afe bosumi nsia obi de kan kunu so obi de se kan ya wono ya onka ho hwe abufusam ko anso na okeka de muni ma ne nsase twitwa Psalm 94:11 tie de ode obetum enyoma de okono ennan nchichemu eye edu ebaako o se de yin eho watwere se enyom ade okono na nchichemu du baako na ho nso watwere se Awurade hunu nipa adwene se eye aguhudie o se Awurade hunu nipa adwene se eye aguhudie Awurade hunu nipa adwene se eye aguhudie ko dumie no nsra no nipa o se nsra no nipa wo Awurade otwena so na ufiri wo mra no mu kyerɛkyerɛ no o se Awurade hunu nipa adwene se eye aguhudie nsra nipa wo Awurade wotwena so na ufiri wo mra no mu kyerɛkyerɛ no mawie enti de ekwaso no afeko Facebook Awurade se men kan tro se o kasa anti na me bisa se enti ye kone ba nyina de ye plan ye kure nyina na Awurade hunu o se wo ye mojato ada wo na ye bu no nim de odo ba ba ye owo ye wie ye na owo ba ye no o so wonam wiase nyina na utiri wie gu utiri so nyina na onim ne dodo se bit se de ne to me ba wo school mu se no wonim se obeyare onim se oba ne beyare obepira ese se o ma ne ba na sawata se me ma na asem ne bam bam enti o so onim wo wadwene nti hwa wo yie ti bone a me kwa kudi no good me kotwe yonko nti o so obekun so Bible no kan wote o se obekun oda na fa obusa se da ben na de be den ebechi because of the why enti wakoton asase de amani pansia nipa miensa nipa nan nipa mienu enti oda wonna ona mana wutietie oda na be obusa se Awurade da ben na de ebechi da ben na sum betwam adwem bone wo wutirim Bible so me kan kire se obekun wodi bone na che said okano ota ko se from ento oda deko cap no beyem abusia afei bo abisi him tape no mami sie be bo mami na menya story no ma sha asem na asia no abusia me se be abusu mi nie ya chi nipa enkwada maku edumiensa emu enkono efira bisim ya twini moja yakunu moja yakuna toa ede na ekoso
Nano many deputy attorney general prosecutor honorable Alfred Chiayabua Edi Nkomo abusia Nsem Sisi na mashase no Abrantie Richard na ofira besima okotwetwa nipa hye fridge mu na yedi na sama yenhunu eye se eye no kura na senya no kure no ekomfie mienu ni yente hwe fridge na esidan mu ho no ene mekwa besim mefa area ho onim se wo maso fie ho nyina nkania first asem ne bae na oduru ha ehosum kabisi 3-4 days ago ene mi twam na obobe se eye nonum ne fakobo no nsia no ye the light mo no sorry bulb mo no ashe one of the corners aso why na the bulb ni bom switch na bohin of ahin na koso ye agi piki no ode ma hwan ye mpenisa muntie mi yie na nsem no bi wo ha se de na me ka kire yewura agi pi no ebi wo ha na sebi yenuanum aprosifo no omuntimi entu anamon no e wo ho yie krachi a wo ka se nka ode no wofase ko disikadu no ebi ana asem no munti mu yie mia ma frɛ no ene na kasa na de okan ni se eye no kre se oni obi mranti bi di ho nkomo se unya sa kwan na obefa so be se de mpanyimfo ka no se bi nya nsem a ye kan nyina na ye di adwuma akiri emso unya no ho na se bi na minima dia ye nuanom apusifui ehwehwe afiri krache no ho ana bisi mane ho ifi se bi esi pen krache no o se oye na dwene se okoye na chiri se de makan ojaye na apusifui ya na sunsun omso mo wo informant bi sunsun na tiko se onko na one krache ne nko kasa se onimba bi a ye sikaduro ma informant no nso okuhu krachi ya me kana semi mpo oso kire no ba bi a sikaduro no ebi wo ma one no call ya attempt of taxi o mo chekere niema a onto informant now ono an chekere se kotokora ebisen ekro ne ba mi kan na informant no so wa notify police se car ye de beko car number it say ye beko brisi enti a police for no bi ya ha say ma tu car na ko na anu chebi na police for no cross wo mo enti me sra me ka say saa de na e ko so ne de mi hu say sabi ye nuanom ma be boy ho ban no omonso omu difa ye nonko asembisi wo ha beye mfie mienu eni ye wo ha na obi be ka kire ense krachi bi onso akudi schedule ya bi o shede ni ma abusia John wo Facebook show so wutie we ye before ansana Richard case ni ba be si no ko Facebook na me pictures nkire nti mo a mo keka nsam kire na na abisima trankonya be no I am giving you audio visual once my babu sin tape akire abrante we hu asem na meka no hwe ko Facebook hwe abrante we or less than 19 years ofira bisim also person o giskeduro madam fu bia yi nti ofre nipa no so unfortunately abesi wrong person so and say ha ya kofidi ani and so last me new din komo say me pese me yese wo no say okay nti dia na no so me kum nipa na nipa so pretend this way wicked me kum nipa no say nti me di nipa ba obenya bia ma me tie o and say ani obeba da be no so me ba date say time say abrante na wo Facebook no hwe aha ya abisim police station
enti ofa aka from Kumasi a fashion designer abesimini ba abesimini de hye abesinhene de hye ena ofra akwa no se mabawo nti obedu na omo ye kese bu abesim station ke park kese no so ena okofre no wo fase we hwade ko Facebook ni me pictures a kire wo mfin framing kanchen se manya nhwehwe mu ko asem we bae no ma di akira kopem se ewo high court a jury atena so anyame ya adoma this month o mesa atena so bi da bia me court any sitting manko a me ko pe register no matie bi enti ye fact finding radio station ye researchers ye story followers hwe na wo fase ni die oba na o ka kire na wo fase we se but omko Facebook ho de me pe YouTube ni Facebook no better hwe wahu ena o ka kire na wo fase we se wato ball amane nti o man nkono nkonkoje enti wo mo kono na akwa no so a oye call no frɛ me ofro kye me na wa frɛ chief inspector bi sɛ o ko school e won kran enti na ye conference call enti o kyerɛ ka o de ba na o kyerɛ sɛ manya akora ne bi o minkuno na o se o ba hwɛ ne ma o de beku akwada no ko Facebook hwɛ wahu akwada abisimhine wo se na on share da no hwɛ o ba no okita ne kukuo okita bese okita sika wo mo de ye aboade okita dufa okita kotokuro sasa yemfa ngone minima odbe woni minim yentwa ni ti ne yemfa enchichire politin bag ni ko jani ni kuku ode moja ne begum ni sidie ni carrots ni ko jani sa nipa wei wo se aposifo no na wo ma aye yoduom sa nipa wei bu sa ho se empo se owadamfo no so kum nipa nti oni partners is no a cattle sa tepu no na bisimhine se akwada no onu no ho tama police for chi no nti ma menka story nti akwada no sesa ne ma we nyina no e na ofre akwa na osusu se oye wicked na oku nipa no so manya bi na o se minku no na memfa moja ne mbra o se da bi nku no e se mi dwara akwada na nsam ye ne ma bi ansa na meku na maku no nti fa ne bra na o se ne maduru ta no so ba bi o mo yayi wa no nti mi de taxi nti hia me na je akwada na koku no na bra na mi nyeska ni bi se na wanya ska no sata me ochia me chief inspector na no wo abisim station officer ene etu ka kwa ye kwachi ni se twem nti na me gina police station hobi ne bosu me pe abofke fa me ko ho Richard yini kire me fridge num akora we de na chi no bosu me pe ana omo chi Richard ayesusu se na one ne wo fast eno so story ni media kire announcement ne ba ye no ebe to manim sata na wo former station Moonlight ena mo se akoda bia yira ena me ya announcement ena me shi otia me se una ye senior reporter ko ho sata mo ya announcement na mo chiri pa akora ne na mo ne Richard na e pa akoda no ena obi ka kire se no mo nkobo ne pununum ye kobo ne pununum no ena mu no se akoda ba akoda fom ye twitwa ba akɔ hye fridge etire ba se 9 egu fridge no hwɛ John mo Facebook mo de ba Facebook na na tene mo ma nhu ya ye ko wura dem wotama IGP ba ye no ene ehunu nipa wo mugu fridge num etira egugu fridge num emma ya wan mesh school for de ne bi egugu fridge num ba ko mienu miensa ensono brebo entini ene baabi a ye de we yagu hwe nam na gu fridge num se cold store no hade enam na gu fridge num no akwara ba ko da fom ho ene omo chi no mimi si ye de ne kwa Abisim police station I ochia me any station officers ne wono omo no ebi adwuma ni ntino muntimi nka inside the charge office Richard Gitum say ono ena odi sa abone no ochia me wa ha obedi madanse ensu atwa me ho ahia ene nna ensu a me kochia no ensu kase na nata no obofo akwa ene ensu empirisi ene agei ene makọ ha kochia wo mu nyina minni troda Richard Gitum agora ni minni jima ko Facebook hwade ya hwebi akwada na we no twia ne se fridge nim aha abusia hwe enti wo mko aye no opon fridge na ne nema we gum no akwada na na o mo pe no a mo de ba announcement so a me ye wie ya obi hinti se mo nkobo Richard punu mu no akwada ne da ho no hwe no wo fase ne da ho no no wo fase sa time no na wo twitwa ba akọ hye fridge num epe we akọ ka ho abusia me wa brantia ba ko a that Friday na na dwena na wo twitwa ba akọ hye fridge ma na we wo ho no oti Abisim baabi a ayi Richard te no osan fra brantia no wo mo ko eye koko na se ho koko na so onkoja no mo ko bo koko
nti mi susu se na osanso apa abrantie sa na yeden aka ho because abrantie ne to ho no nkoma oni mi di e kire se ho na Richard na fasikan no na okonachi na oba na otwa no ho na okonachi na oni boom oho sisi a opa mo mfrɛ me metima ko friend na ba na wa bidi adanse na akura we da ho na ni pet be se mi ensa ti hye fridge m na watwitwa baako hwɛ akura ne da ho no abusia hwɛ police fo ne gina ho no me mpaboa na tete ho no ɔkyerɛ me ni mo so hye akire ho na wotwa akura ni nie o akura ni nie so hu enti time asenwe ba ya gi ho na IGP ba ye no ana fei na na bisin hene sanso kan de toso mienu na na bisin hene o sanso kan say abrantia Richard no so o mache no enya no kore no na di sa abone no enye se de ye penini ya na na bisin hene kan na nipa de wote ba enye da bia na obeti asem papa beba wonu beba eye anre ko sem kese as na sey peu yempeu enya abawi sisi akoye apusifo asem nananom asem manana asem efese emra beye adwuma yenka bi nhyiemu yede hye a efrena Richard akusifo yi amya tse akudi ewu asese owo abani kukum na kwanswa na mum ni aye kan se asemi a eba yi yehu se abrantie no enye ono ankasa neni oyobi a enna kakrani wada suban bi adi am yehu se sebe oye mentally challenged just nadin enna ho eni saying yenya ntie sebe bi a oti na otwe ekobe na otwe miensani ono ani denim ni emo yusu ni mattress empasotam blanket any phone woni denim hu nyina uyi bigu abonten a wahye no eba ne sen sebi se oyo obi a na dwin da ha nka yehu se onye saade no enu chi osane ne papa esisan dokwa so aso oya attempt senka o hyeni papa fie mrantie bi beduru ho mo boai ma wantuma ni se adwuma no ti yesre akusifo iwura IGP ofrimi nchen hasisi a amamre ne amane a esefata no yesre omo se omo mfaso na yen abisim mpanyimfo de me ne mehemfo no yasem ne se akora na ana branche na okudi sha nana to aso nanei mono mahemfo mo se de yen osi sa branche na okodi wonne wa hemfo mo se de yen sa wote twi na nana kan ye no asiwon afabusia John mo Facebook above fakrata no to so ne yankenkan abusia me build this story no me wi ane me nyadaje ko abisim abisim area bi na abusia me beyi video bi a kyerɛw na abusia me video ni kyerɛw a me wi abebo nkora no 1111 mebo area na ma kyerɛw de asiwa abisim na me wi a ene manya adaje akɔ asu agei asu tano ene asu ba kubo wankoja abusia God is so wonderful mamenchia asu akase miensan se ukoba bi a sansuo miensa we ehia na ubon se nyame ye wonderful uhu asuo tana ubesuru no uhu wankoja ubesuru no uhu asuo agye ya
ube suru no oba wiase ahemfo wa gan na ewu da be na what se tano awuda asuo tano da be na what se tano awu ama mo ye na yi da be na what se asuo pam wawu da be na what se antoanya ma wawu da be na what se wankogya awu da be na what se asuo agei ana se asuo afia da be na what se sunyani nsuo ana sunya bosom bi wawuda they are there na busia ena me do ko ba bi a asuo tano asu kase ene wankogya ene asuo agei abusia se woko ba bi a wo mu hia na a wo mu bom na abusia ne ba bi a mawura no me pese me mahemfo binim hunu se enye ye kasa kekewu ba bi a me wura ye no ebi a wo tifie na yakoton asase no na ye de abrewo but ba bi a ye ton asase no nko ho abusia nde mema nananom abisim panimfo ahunu se okọ wankogya ho a ba bi a pie capital papa no yankopon fa no kransi ye side B wankogya side B ye wo ba bi wo ho sa asuota no hiri a mi be yi a kire osisi a asuota no hiri a e wifi eye capital no side B one side C na da se side C wono asuota no yiri be fa ho nyina na me ko hu ne se wo mo se mre bi nkrofo bi ba sa mba be ye bembres anya sa e wo ho na wo mutu amana kese e wo ho abusia me kirew mi wi aba yi side C na kirew na wo mutu amana kese bi e wo ho na amana kese no den chama kese be se num enegum wo man timi anya sa clay no bembres nti omko ena tade na ka ho na esanse asuota no yira ebe busa de nim ena be gusa de nim a ne nwene no a ye nwe no si enya sa ebe gusa aye tade nim ena obi akwakoye fish pond wo tade ni nchen pe se oye fish pond ni wi a ase odada asuota no nti se da asuota no be yiri na ne nwene ni bi eba be gumo no na che se enya no na abefa asuota no nwene no mu no wa na wo nwene apre na wo beto no fish pond mu abusia mi beyi video na kire ne nwura amani sie ne yetim na kwakogura mu no ana sa nsuo no ya nwumunam asuota no ya nwumunam ena na mekwa na mekoti abakosem se obi ekori asuota no munam na asuota no bo no kokwa na ontie nti esoro ho ta no wo soro ho baako oyesremni ena okofa nchen na okowura mu na tade bi da ho nti na ode na tena bom na omosi okoduru ho na denchem no denchem bofo no da ho mese ena me de mani akuhu ade ma o ebi ahu yanka bi dwane da me ko ho a nipa wu ya me ko hu ya me hu sa denchem bofo no oda ho a wanyina me hwa otwa be 60 years nti oda ho te se bia nti abrante ne ko ya denchem ne da ho no na ofa abo hai denchem na nko ena otisi nsuo no mu na ofa ba denchem na chi po ena denchem ni peja ne nan ne sei ba bia ne sekan ne wo no asama mekan monkwa bi sinam ko bi asama mekan bi ditura otwitwa abrante ne te se ye de doma atwitwa no no wo msi otwitwa abrante ne se ye de doma atwitwa no no ne nsunu nyina apie na maame ne kura na owo sa kura na watu ho abusia abafke fa me ko ayiwie na fe mi nwura mu ho abusia me ko nwura mu ho na wonim de ntia me kasa no se sa abrante na wakoya fish pond e wo ba bia asuota no eyira wo ma ya de bia sesei na danchem ne gumo no se sa abrante no mankwa nkohwe na mo amutwa asase ne ma no no mo ma na njai sa fish pond na oyo no mi guru o de chippings akwakogu ho eben ensuo ne nchen pe ba bia asuota no yira ebegu tade bi ne mo no na ne nwini ne bia ba begum ena me koya ko ba bia asuota no danchem ne ba wo mo on se danchem onja ne nan e wonsuom danchem onni wonsuom se tiefi de danchem a obeba kokoa no na oba be gya ne nan owie a na wasan kwa dansuo no ena me nanti ya ko ba bia adanchem ne ba wo mo be gya wo mo nan wo be nante wo area ha na wo ko abusia ene ba bia makowura no e bia wo na wunwura ho afei abafke fa me ko eye na nabisim hene asem na okan ya
or say about anafa a unit to mami. Abusia, and I may catch you plain, say, Nanabisim hina say no can say, Abrantia Richard no, not Junimu Cano, or you're mentally challenged or bois. Nana di transana woo, and yano correct. Abai, and the crata bontin say, Richard, woma kwa hwe na dwenim. Na nse woma de court no. Richard ni gina court to say, onya mati mo bebo. Onya kalawele obedi. Onya fra rice. Akokwa no crop de nti obehave to say de wabodam to say na besin hene kan ye no. Enti judge ne ka so susu say na dwenim kan be go ne nse na o kan ensisi so. Enne aban e de Richard no akọ eye Ghana ba bi o mo hwe nipa dwenim. Ama woma de krata aba say Richard na dwenim ye fine omodam nti afei ye be set trial so omodam de a eye dan na ehunu se fridge si udam a ye twetwa nipa de ahye fridge mu hwan na kwachi nkwada no hwan na twae hwan na dwae brebo na okokere ne nso no hwan na ma okotwa na nipa no udwa wo de koma hwan abusia ko Facebook me 2 million ma kire wusie we message free eye attorney general ho aba I am reading abusia ko Facebook nti na nabisim hini wodi turansa na wowo toro se abrante na bodam no eyem toro na wonya doctor wo yede nu sa abrante na wabodam aban se omodam na dwini mu da ho nti se ya no kreso na twetwa nipa she fridge ni mu a abrante no deliberately na so mu wie a omo se na dwini mu eda ho omodam I am reading abusia hwe enie ko Facebook na kenkan bi me de ato Sompa TV e wo YouTube me de ato Facebook kenkan bi panyini nitro ansa na wawu me kenkan abusia afemi wia me do kwa bisim na within 1 month enkwada ya pam wo mo enkwada ya ku wo mo enkwada ya twe wo mo moja asukufo a ya pam wo mo ewo abisim kuro no mu nyina ne nkura ase ne ntokuro mo no na fei mabobo ne makum wia bo audio video na wo se me boa nyame na mekere sa abisima yehu sese wo do be ko school a ewo wa ho I am reading abisim murder case accused is fit to stand trial after psychiatric examination court rules tie July 17th and 2023 nti na nama bisimfo mon kan kire na na bisim hene ene ne mpanimfo se asem na ye hene ne kan no abrante ye no omodam nti ye hwani wie a ebedi nasem se obi anadwene mu da ho. The Kaneshie District Court will start committal proceedings against Richard Appiah, the footballer who allegedly murdered 2 minors at Abisim and froze their body parts. The court, presided over by Miss Ama Adumakun Kwachi, had ruled that Richard Appiah was fit to stand trial after undergoing psychiatric examination. Kaneshie District Court, baby on befa Richard Assemble has straight. Omni District Court no. Or see, Richard Appiah, ye footballer no. Ye susu se, otwitwa nkora ti e de she fridge m. Twitwe wo mo moja no wo mo brebo no wo mo nso de ye de okoye no. Court no tena se no. Abayo a ye frɛ no maame amadoma kokwache. Ye court no e wo Kaneshie District Court no se. Ye de Richard akoba bi ehwe nipa adwini mu psychiatric examination. Na reported that judge nanim kire say Richard Omodam Appiah is said to have behaved violently and abnormally in court. He drank his urine and ate his stool. The court therefore ordered Appiah should go under examination. Judge ne say womode Appiah Richard ekogina court no a womode ne kotum remand no sabi ojane nan a na wa head afadi ojonso a na wa fanom and the police for so akoya bodam na obi ni de ofa disan ojonso ofa no saying na no na prosecutor na de ba court be ka kire maame ne say na akwa ne ye wo eye prisons wona say ne momfa no court ko hwe na dwunim momfa no hospital ye de ne ko psychiatrist ho mom ko ye ne psychiatric examination no judge ne say abrantie na oyesa no o sheda na dwunim kan na odibini. He is said to have undergone psychiatric examination at Ghana Police Hospital and Accra Psychiatric Hospital. Wabudana ko police for enkrabata no
na so ya e won kan hospital kese pa ho e na afei enkran hospital kese pa no so ye hospital heni pa adwenem. An attorney from Attorney General's Department on July 3rd, 2023 brought 2 medical doctors to court and they were interrogated after examination. Attorney General Yankasa this year, Alfred Yeboah, and the Deputy Attorney General Minister of Justice Edano, no also the Director of Prosecutions the same way, a one in Semono. Oma adokota form yenu eko court samonko court na mo amfa mkrata ni konko kire judge no na munyin kire no no nkenkan bi no hunu se de amokoye yeni. The medical doctors admitted up. The medical doctors admitted that the history of Apia indicated that he had been violent and he heard voices and was likely to be suffering from defect of reasoning, which at the time may have led him to lose appreciation of fact that he had killed the 2. Doctors say, wamu wa no munsa kwa washa se kasakasa nsem bi ni ma asa wonyo asa the time bet bi ayi akoto time ayi bojantinim ama aye ni head skonka. They held that Apia, after taking his medication, had improved and he understood why they were charging him for allegedly killing 2 minors. And the woman aduro no me ndoma na aduro no me no mu no say enya de anadwini mu no bibia ewo ho nti afa de ohunu bibia kan. Apia is standing trial for murder of Louis Ajiman and Stephen Sapon. Joshua Pacho ubenya voice we agba mame a nka ochena metokosua me nsa ma wadi. Oh Richard enti judge no tena se obusa doctor for ne say de Abrantia Richard no na dwini mu da ho enti ne wafase Sapon ane Louis Ajiman awurade anini abusia ko Facebook na wafase ni a very nice guy omuku no kura no na oni ayi 14 years na he akora ni ko Facebook na hwe bi akora ni mitumira na ma kire wusie mi wia ba bayi akora we tam omu yi ne nsono ne brebo and ne kidney according to the pathologist no etwitwa ne nsa twitwa ne nan twitwa ne ti yi ne pass ne nyina hye fridge no no doctor na ba na oyi ne ti no ne nsa no ne nan no ena ode konkran na okukakasi ani ena omde yefunu na omde ba mi wia meyi funu ne de akyerew akora we wo amusie no na nakoma enim na ne kidney enim na ne liver enim ne hwewa ene ne bema ne koti nyina ne etwa ne nyina afiri ho akora we ave fami kona mento aso ma wa mo me kenkan akyerew e mo hwe ona da ho no manage my above k no ho abusia ko Facebook o de hwe bi mi yi video na ma yi pictures na ma yi graphics na ma yi ni nyina de atwero de akenkan de voice ma yi ni nyina akyerew nti we no yanje hu akinye mi wie na me ball na bisi hini tape kyerɛ na fe mi wie na me de wakwa besim akora na da ho no akora na ma me address na bon atono bronya tuo di ama no wahu ya di bronya wie posome mi ensa pepepepepepepe hwɛ de yesusu sɛ Richard aya akwadaa no hwɛ de yesusu sɛ Richard aya akwadaa no ehoni saa dan we na no bi me kom a yeyi fridge ni firi ho nyina na akonwa bi anim 6 months ago me koye na akonwa esi dan mu ho enne me koye no dan no ya so light wo dan num ye the bulb mo na bo corners of the house nya daji wura dan num switches no e mo abontene e bo inside ndi when na press switch ni ma light ni so ye no abusia mo mfa ye ni agro maka kire mo se die ye nima dance ye wa ho no se ka se ye kani nyina wo radio so a won hwe ya wo hia hini bi wo kurum ase a obe papa na so se pa wo hia hima bi a obe papa na so se pa na yabusuafo ne ye management wo matuefo nti ye na ye chini no nya niema ye hu nyina na ye beka na radio no so se de ye hu na ye beka abusia nka kuro ne bebo ebi na mi yi ni makoma kire wo no afi mo abusia de ko Facebook na hwe bi afi mi wie no join me ba yi enkora wo mawuo ya twe wo mogya nko wo Sunyani ayi abisimi ne fie prenim patamu de me ka Sunyani east and west abisimi na do so pa bi wia be yi akero afi ma mi statement na abofike me nko ho abusia join me afi hwe Apia charged with murder 28-year-old footballer had his plea preserved by court. Apia is accused of
storing some of body parts of victims in refrigerator for killing them. The police, during investigations, retrieved some body parts and intestines from a farm. Oh, ready. Police force say, "Ya de akoto judge nanimu say, Abrantia Richard yes say, aban edenako aban hospital o si na dwene mu da ho bibia nha no no. Time wa mo che no, o de ne ko afuo bim aye kokofuo bim. Na police force say wo mo koe no, fridge na nipa ti a na akwara ba akoda fom ho no, achi no. Richard ne ko kire won ba bia nipa nsono, nipa brebo, nipa akoma, ene nipa pass no intestines ne de wo ayi nipa no mu ni nyina no, o de gu here. The minors have been buried. The minors. I said the minors have been buried. Minors no chere say nkoda na wo mu kum wo mo no. Sorry nkoda na yesusu say Richard kum wo mo. Na yesusu say okokyekyere ba bia nsono ne brebo no egu ye no. Enkoda na yasie wo mo. Abusia me kire wo say mimidi asem na chi. Enti time wo mo kwayi nkura na firifiri gim. Time wo mo be deda wo mo. Time wo doctor ne hihye de na menyina ho ba doctor ndi funu no firi nkra ba ye no. Na mi gina ho bi ya ndeda akwara no ya de ne ba gina ba bi a akwara no maame wo e wa Alaska Junction ho no mi gina ho akopem se omode eye efunu no ko eye adakabinam ekosie no ekata so ansa na me bantimi nim de meka abusunya hwe efie ho ni ave hade abusunya hwe time Richard no edi sa abone we wie ya esuso nipa che fridge mu no a police fo no be bo denchem achi be abusumi nan enum na police for no boban wo ho eboban wo ho afa twem be se bosumi nan num nsia no afa kwa police for ni ho biom na dan na omo sesa nipa fridge ni nyina firi mu no a na bibia ni mu no abusunya hwe menya adage ewura dan mu spiritually no me wura dan mu ho hunhum mu abusunya dan mu nie dan na be fa fridge ni firi wo de konkan ebe prapra ho nyina koye no abusunya dan no me sanso ko ho be 6 months time 7 months time na post for ni nuwa menya daage ekwatete ho no abusunya dani inside ni hwe box bi esi ho abafke fam ko better abusunya John mo Facebook me kiraw se yetum mira e kiri se hwe dai we na box we ensi ho box we na ensi dan mu ho hwe abusunya ko box bi si ho hwe edan mu nie hwe afei akonwa na matna so etwi makono na ebi nsi ho as at that time me koduru ho no anya me di me wura ho hunhum mu no na akonwa ya twi mako wo so ni bi esi ho abusia hwade o e na ho no ko Facebook we bi me yi a kire mo ahunu se enye se ya nya nhwehwemu nti ohene na afre ya o se e na se ne mo nya nhwehwemu fie na mo kana papa do your traditionalism and let's do our journalism. Why sa won tenne ma se so a wo ba sompa ha ye MCR for no ye be yi bibia kiro makum wo hunu say this is what is going on abusia enie afei enra enne me ko ho enkani e wo eye fie ho no bob ho no ya soso bob no ye bob mu na obi na de ko shem switch no ebo Richard dan mu ho a di so wura dan mu ansa na kwakoso switch no keys no so ye nim say eni Richard maame ho eni Richard papa ho ebewo aposifo ho anase ebewo bambofo binim ho ana ebewo ba bi e wa ban mu enti wan na nya adaje ko bie Richard ne dan switch ya sese ne bob na ebo director mitresi ya behunu se eni switch ni mu abonte na even the whole house no kora no ya lock no ya lock the whole house no enti wan na nya adaje bie sa kra abusia hwe mo abofke famiko gate ho abusia ko Facebook hwe onse ya close no hwe bob no na bebo ho no abusia hade hwe bob no ne bo ho no won se de credit atum hwe se bob ne bo ho afi wo kina mo pa mo nko ho se nya na na dwino bwa ko esa operation na mo nko ho na mko hu se bob ne bo ho no bob ne bob mo no nura nadwo ena wie bob ne bob mo no akire ho bob bo ho akire ho bi bob bo ho bob ne mo no ena tama posifo ni firi wo mo nyina totopunu mu akono na light ne ye nsoye asemi so wo court a ye niye kura be makwan se wo monko dam ho ntimpa mcho wo wan na ko wura dam ho ko so light na ena nwumre yi mo pa monko yo operation nwumre na monko tutu ende eye mo amasem ena me kenkan bible no kire mo se de besi abusia hwe bob we ena na bo no monko se bob we asesa no
Samoko ochina na dada na bo ho a na ne eyomo masem me hwese me nsabeka video na ekọ ho ne no na tama na bob na so na ade awia no broso kakra nti ba me ben ho abusia hwe akire honi he me twa da no nyina ahia he abusia ko Facebook ade de ko Facebook yes ko Facebook 200 moma ya de ko Facebook me twa da no ho ahia he afi abusia ko baabi a Richard ko sie baabi a ko kire police fo bi a nso no ene brebo no gure ni awa fam ko akire fam ko kokofuo no me se usi wa wo na wo sen kura agu usi wa na wo sen agu he abusia me ko ho ase ho nie follow me on Facebook he aha na Richard a yesusu so nipa otwitwa nipa she fridge no aha na police fo se okwa kire wo ensono ene brebo ene akoma ene niema kidney no ya ase ho nie he ho nie aha na okwa kire mo ba bi ode nsono ne brebo ne ntini ne de ebe pron egu no aba eye case ni mu nde no abusia he enie me ko ho abusia wata ase me say ye bedi case we achi akopem say mpaya na momfa nta achi because enye bete na wuwura dem ho he so wuwura environment ho a ba bia saade ni si so no so wuwura ho a ene na sie kwasi Joshua ho wusu se pa ono cha mi no de wo mu ye hu sei ehu he so wusi wa eho ye kusu wusi wa na sa wo sin bi egu sa wonye boulder untimi nko akire honi dan na chini abusia he aha na okosie aha na okokire post for bi anso ne brebo egu no eni amna kasie daase ho amna kasie pa daase wa se sungutu mo tama mi wura honi nie thank you very much abafke he abrosan na esi wa ansa na fie na ba no me say mi wura mu ade se moya ma wo me sit down sa area ho nyina o ma complete nyina no o de announcement ba so de dem ma han single room toilet and bath no be say won Alaska Johnson fridge go se wo me what dan ho nyina aboka he mi wura ho me fa kwati kwan bi ansa na mi wura ho ade mi wura ho no abusa ko John mo Facebook ana mi yi kire wo no enti fatu trim aban de krata ba bonte se abrantie Richard omodam na dwiri mu fine ndena na besim hene wase na okan ye no enye no kore tawa na otwitwa prototon maun a ye kwampapa so na ofa so twa prototon maun no abesim da kokura ni wa Richard ko gina Cocoa House eko take whole pictures de ye ndencha de bre o mana na besim hene no sayansa na wuwo nti nkase wa boda asamando okora na wokọ no nkoka da nana nkoka da momfra nkan kire no mugun sa mon kan kire sa nana Richard Modam na gini mu da hot say referee FIFA abusia me pesa branch we anim beba abof twa sa ma me sa branch we abrantie we he abusia ko Facebook he monko na menchiro abrante no memma na nimi ma for security reasons sa abrante no odi machi mo abusia ko na menchiro wade sa abrante we na time Richard ayesuso nipa otwitwa nipa she fridge ma na etire ba miensa she fridge ni ma na wo fase ne da ho a na watwitwa miensa she abrante we na Friday na dwo na wo mo chi Richard no na wia ofre ne se wo mo nko bush ba bia me kire wo no yi ho kire zia wo mo nko ho no nko gya na wabo no kokoo bi gu no nko gya no na onkonko ye sa brantie we na ne maame Richard no aduane ma na abofke so kai tama ye ayi ne maame no aduane ma ne se onkonkoje mra o kwaje aduane namba no wansi ho biu abrantie we ya mo pa mo frɛ me na me nkofa ne mamo no ni adanse se na osusu se enti na nwumra na abrantie we ko hu se Richard yesusu se watwitwa nipa hye fridge na no wofase na tam omo pen omo pa abrantie nyina omo na Richard na se awurade mawu anyane abrantie we ya afabofke take me to the level afei shall say with drink food na kwada no afei abisia ko Facebook counting 1 counting 1 o de wa counting 1 me ka Sunyani East Sunyani West as at March, February, April, May,
wahu enkwada famisha se free akwada na o hye nurse atade no okay onya na mfrene abusia afi Shasie County o hwa akwada we oti abisim won akwada we na o mo ye career day na eye banada wo mapon akwawro ne nurse atade egu o ma me se onkonkoto semira na onsi ni uniform na no de koye na banada no na abono miensa ebo no num no nine no miensa niti baako akwara we mbae abusia ade eche ya akwara namba oh na ma ya announcement omso mo huno baako ni aba na ma ya announcement omso mo huno ha abusia yano eni kumase asante mentamu konongo asante achim konongo na akwara ne da bontene obidumfo no kofa no ena omde ne breme konongo odumase e de ne ko hospital akwara ni opa abra na memfa ne maame number mawo na menkyere ne medical forms me woni nyina documents ni nyina wa na menkyere akwara we omde ne koe omde baaye no ena de ne koma osofo baako oye powerful sofo bisa ena nyame adom akwara ne nam ho de wa kyire de menka o cheke ko Facebook o de ko wa cheke ayabisim abisim no maame ne te abisim no ena o maame ne te afei mekọ ni otoso mienu famiko akwara better that is my of k abusi ahwe afehwe akwara we so oti abisim na wa back classes e wa Anglican church classes o wa back classes oko ena taxi driver bi frɛ no no so kan so me kwa abisim me te Greenfield area ho no so from ya kwa me ko ho oh no me de katana no enie se so da ho abusi ahwe hwe so da ho no makwa yi na to Catholic University mura bim akoda we ya me no kasa sisi ya no wo mo twi ni moja e wo nensa ha benkum ha enne wo mo de ne koma Dr. Eric ewo une oh sorry Dr. Eric ewo Sunyani Technical University Hospital your friend Dr. Eric na nanu ma ya mo pay information eti no won say ma bo doctor ni ne doctor no report wa odi ma me kire say the omode ya akora we nti akora ne liver have been affected because omode pania wo won basa atwitwi ni moja no basa nti akora ne liver problem aba ho I say nura akora we to no nyasem ketwa have you checked monya saying afi famiko nipa dobo ne sene papa nkora me yansa no better abusia sanso hwe wo mo Facebook wo de join me hwe bi me nitro da me nitro nkora me anu we wo mo ko school ewo abisim na wo mo faka wo rest ho osi wo mo ewo be ko junction we say den abusia wo ne bo won so na nkora we se nyanyankopon na nka taxi bi ekokun wo mo na no me ne maame kasae me ne akora ne kasae me ne papa kasae wo mo nie they are minors and doesn't come do woman in but a chinyenti a papa nti he nkora ni makan is the one that saying 2 + 2 I saying 4 afa me basisi ya mon poso na me fa won asem bi ntware mu sisi ya poso tie de asie e wa Amansie West na me ntware se bibi wo wiase wa ware siremuni waware gurumani waware dakatini obi a waware ne bia so ye Kristo ni so ye kramuni no oba bia hwe ho yie mame kwa ahoma no so na me ne George eni nkomo we eye breaking me de bros si a patcho check ko Facebook George majo hello boko